Yabamu akwaba, yabamu nyina jo de Adom TV. Kasee so ene nsema hodo aba pa, so wa fiti ano paya no ni ade nsema ababa. Na ba tan amahada wo mamu miensa. Na mode wo mo asie. Se wi akra mo mo hunu bi da. Yabobɔ ne bede ya de bremo. Yabokɔ akɔhwa agokansie emu nsem eni didi apomden so esututo efefin no ni ade be hwa apomden kase bra so se wo ni esi nkonwa na nwume ye to se ni nyina mu ni de mamo medin ade afia amankwa tamaklo Latida Fashions wanda Roma ena nwume wa address yes ayeba na ya behwe nsem no mu nkyeremu ankasa. Yama wakwa banafe yenshe ensemno asie Domestic Violence and Victim Support Unit DOVSU Ejumakuo no sabre ya meka se wamo yenhye bia se ya wo betumi na enkwada porepore miensa wonu mawofo de won ba asase suo no wahwe na clinical psychologist bidia wape wonu mo na watu wo mo fopa fi so bia dwen ho a wonte ase se wawo ma miensa na wode wo mo ahye demo madam ho math teacher ne friend teacher ene enkura ne obrofo de wo mo te pa na mo ne wonu mo ahye demo kire wo made no ye adwemu na kakra se obi ebetumi ayesa enti ne ime kasa no sanhwehwemo no DOVSU mpanifo wo mafrase ya wo mo edi dwuma na asamne kofa ba nyina no Beatrice adu ya oye na dwuma e Joy FM eno no ewurawuramu na wo hwe bia ne hwu ne ba bia nkwada ne wone awofo no wono a nyame anim nipa anim ne enya konokora na enka bia wura hokora de akwo mo ho a edi kan hwe hunu mu no na so wutum hu se enkwada no wono mo abre wono mo enkwa namu a wo mo ahye sa efie no mu eho akire kran so no emmoa awodo ene yenye egwomo a so wom no nyina futu fry won watu abomu ya won eda sada no emu nam so Madina DOVSU mpanifo wom esre se obi bia wom nim sa abatan ya wondine ene Jane Mensan Lati ya yesisimpe enkran ha ene wofre ena Fledge Mensan Lati wono so Jamestown ho no wofre no na je se wabo ama posifo ehunu sebaya baby ansam no edie ne krofa no wom betumi ehunu na afei ye hunu baby a ye de no kre no ebeto no sia pemo kasia Adom TV so na ogiso a wo hwe na yento ansam foforo no eso enne Ghana Police Service adwumakuo no wono mo adi dwumason foforo bi pa na anopa no wo mo hya ase asa no ene wono ehu amoka ase no ne ene ma no wo mo bopu sankasa wo mo yem hye wo mo se de ne ehuni na so na ni nyina no memu aposifo na security ahobambo mu ko no wo mo eye nhyehyɛ se ebia abato achi sama hudu akoso akopiem e wo Supreme Court no sakwaba se bia bibi esia yenkase bibi nsidie na emom se bibi twachia kakra bia kwan bayi ene wo mbefa so na wabotememufo ene wo manfo nyina eho ban na no enene omemu aposi mpanufo wo mudi sa adwuman se bi onipa apochenko wa hayachi obi asie sai ne ebe ye no agi nipa na free sa amamfo no won mu nsem ene ho enema hodo bebre kasamafo de ema posi adwumakuo no DSP Safas Arthur ene de ensemi atudwa ya wo chechire mu se santetie ye de wo mafamu ni de wo mo eye ne saa kosi se ye bewie bibia na omemu adwofom na wo bia emfam na sopo bia enhye won mo echimu na wasansem we mu nso no security analysis baako alimu ena ne wode atu edwa achechire mu se de ye hia sesia no eye asumdwe eho ensem enti wode eto mrahwebedwafo anim ensori empanimfo ene afenkokuo ahodo nyina se braso se ye nyina yetena se ye chichafo no so yetu won mofo churchill won mo kwan ahodo ye befaso na asumdwe ebetumi aye papa ewomu enu achi no Ghana Journalists Association so won mo chefa ewomu ebi so wo nso ebehwe na nsentwerefo ye ntwire ye mu ye nkasa mu bibia ho bebenyam se ye sa we nu nyina no a ehu hiampo se ye bia ebehwe da atete security fo bi a wo meye bibie efrisi ye nyina no yakobo abakum sa asumdwe ehu nsuo enene ye pe ewo memu Adom TV Kasee ena wo hwene na yenko abamu na yenko hwe de abamu mpanufo nso wono mo eye omanmu yenya fango nti ade achi ade asebia so nipedi hanom atrentwie nie na nei cabinet wono mo age enyumakuo bi wono mo atum se
ebrema won ho kwan se nnwumakuo mienu yi won so betumi atu eye yemfango yi ebi ya wondini ene Kola Natural Resource Ghana Limited ene Media Development Limited na aka set parliament won so ede won sabe hyemu fi se emra no won mo anekura won mo cabinet de won bedi atum ne du parliament a ene be ya mamrasa amposmesi anobenten se ya mo ho kwan de tumi na so wonsem se fango no onso kokotu bi ntie no ene ye hwani mu na ensentrefo dada mu asetena won ene abamu panifo hia no ene nam so ema asofo be de akire ya wo hwe nkitawde ho nsam so Mutala Mohammed odesa ensemi etu edwa enum so no womo echechemu ade akire wo mamufo nyina botaye ene nhihya ahodo ye si aban nani so se ne fango ya ye hunu ewo ye sasi so no mfaso ahodo ye wo se yenya ewo so ena femu ahodo nso a aban no ye sebe ya ebenya nsunsu aso pa ewo memu Zumla yo adwumayefo se de abrewa yipuma kwan mama se woma baba be yi wo wano so ahu wa wani tuansensem ekoso ogidanom ni ade wom di wom pa se ye twa sika bi ama woma gi sika bi a utimu sankani kwa so woma gi sika na 10 cedi a woma gi 20 cedis na ye se woma bu adwuma na faso kora na fei ana Zumla ya atanse ye hunu se woma amma no ma meka bia ensem ye bebu agu won so enti ene ya meka say de Zumla yo wom head of legal department ye owura Kwamijan eno de abeto edwa kire musa sansam ne de omanfo ntie ne momutie a muntie ne tra na momongu ya no kura bia enumu se Zumla yo adwumakuoi ene wono agi sika bia de afri gida adwumakuo no ho na wosansem we no beto odwa no obi anim de mampani waka ade afa ho wo so wontena ho emma yenkeka ne saa keke na atwam keke na emomogusoa na anudisem no a committee ede ebaye no ogusoa ya wo hwehwe mu de bepie mu wo mu nso no ode ho anudisem so ebeba betu edwa sebe ya ebetumi so aboa na afe ye hunu sede no kwaredie pepepeye atentene ne so ebetumi akoso yie ewo man Ghana emu Yentu fana yanko eye Upper West region na so afọ be de akire ya wo honom Abu Kabia Bata Kasambata ene ne wode ato dwa no se wo ma ye hwehwemu bia ma beto dwa se abatan no mu a wo mkọ a wo yeso ampempi wo mafie no enye se bia dokotafo na enye wo madwuma yie ana ama na afefuro no ne nuo no wo num ne yie ene be wi akire ede sa awrahusem we ba na mom midwives fo no wo mu a wo mgie awo no yo no so kakra binti bi ho kwa no bi ni ho ebe wi akire obatan na yese wakoka kwam ama abofra ye nya no obatan no so na yahwere na se na ba na ni abere pa ya se wo so oba betete midwives dodo pa ene ye nya krasi piti bia be se du na omugum na so omoboa ama wo mu nsam atumi akoso a enam so nti no Upper West Regional Correspondent ye abrantewe ene pani edi nkomo ama ene nsam a wode atudwa akire mu ene sama pani na ni abere pa so obeye san hihye we no mu nyina so be ya but ayesi o mamu ye nyina ye ni so se ye behwe na abatan nom awoye so wuo ye ekoso obi ashada anyem ne yira abotire mu de ne safa faso okwo aba koda mama mi ama no sa ne mani nyina tuo betumi atwamfie pinu eni dunum enampanifo de ase ye ni so se ye twa bibi ede ama ye betumi aduru ho nti na mpanifo ye sa enhihye we se be ya sa botaye ne nhihye we no ye betumi aduru ho eyie Yankonsam fofrom na yenhwe sede nnuane nuamu ene nsensem no so ya etie adwuma ho aye dene ntie bia onya adwuma bi na obi se bra ho sukuru beje ntete ni kwa so opopo tikura titiru se ye ensa no adwuma na class kitchen eye adwumako bi a efa ncheche wanom ne saade no woma bene pa mfie dumuni na wonom baaye na nimde na ye dodom wom no wonko anka nhye nti wom so atete nipa bi ama se sei ya meka sei ye nya nnwuma ye fo dodo a won so efa ncheche wanua ne samunum ne ade de wabene mo pa
because the bar school no no. I was na me my pa. And before me go school no, na mo miss about from as worker. Na work to up from school. And me work sana. Mom with my mom we my kitchen as mom wo ho no back ku be wo yent no ni fainting. Na was me take over. And take over na me and see mama word na me nya Japan. Minya overall best student of the year, class catering 2013. Na meninda se benya timenyaji. In kwansha mi wo mo say, yon person me bia is determination. Intimi kan chi determination. Omun si omo bo say like yon be om de omani makoma bibia be shame. Then they do it well, that it will go well with them. My family are graduating and one no the mark model. So I'm catching one day. It may not worry, it more isn't. It's one for young couple and I la. One for your wage, so was the young couple and I lie, Juma. Obey age man, what so? Or send that true no home or more age more. If you soon your couple move, not allow women to about one and wage man for them. If you some kind of do what so Osei is Bamona. A banyun I gathering, the Mabayan, no, yet make her the bayam honey and say, no soup or the Osei. Kasiapo ena Ocean Adom TV eso na yento so Adom Kasee na sasia no ntiye echemu Asampa FM ene bedwam wo Adom TV so host no someone money chia be man mu oduro kodwa saribafo champon ya obi anim na okaba ena say Media Foundation for West Africa womo ayunisa mantam no mo wono a na ni coach ya wisie wonhwe bi no wontie bi radio station TV station ya sabre ya Supreme Court nsensem ye twen na ehunu ne yebekro obi ana no be patchia wakoka samu a kasatwitwe de ntokwa ne owie ne bebo mamu no wono asom no onye na wohwe sade nsam no etie no a na wono ani show so we kosi sei ene owura Steven Atubiga oka asem bi ewi akire nefo amienso okotwa ye ewa fiase ma wafo nka ye so edi akire ti sese de kaba abaha yani ne di nkomo na yahwe die pantina Media Foundation for mbe yi no se wonye saadi bi kabia mo adwo afia me joso ori ente hu ana dwi sei oh so no sa na dwi sei by this time so afia no mapo no kre ya da say wo brain na chi onya adaje ne ya di nkomo Media Foundation for West Africa ya say regional independent non-profit and titles ne dos just on be say omo ntua wo hye na hye wo ma no kasa commentators ne callers no ono kasa nhyeda nye papa no sa bibia dia ma wo hunu ne sei afia me da say say na twetwe mu na Media Foundation for the Krata by say inam say abato ya kotu ye na hu so so kopie mo court ba time mu ntino wo mo ye nsisi dwumadi boa ma say drofo a wo mo edi sa dwumadi bi se nyame me ye no chia me no ni wo mo ye morning show radio stations aka wo ma hantichu ni nkran potem ha no ye nyina be wakohia Coconut Grove Regency na yanya entity ni yen so yesu ehunu ayewo entity wo media say example na Osei say me program so na branch ya to bigger eba ya sans mi na koba ni nyina ya hwe yen kasa emu ene sam komotwetwe be koso no yetimi abo amasumdua ba nti central for the titi no omo di mu akoten wo amanyose mu dwumedi ahodo so political program thank you say radio so say TV so no na yes and see dwumedi na na dwumedi no sha say na Media Foundation for no share say kame metan dwum ne mo hwa na dwumedi say na me mentimi ankonti afi na mapo ame be tumika ti just o ko ho no na makoho ye be say enyanti ase say wo be monitor radio stations na say oh there be say dwumedi media no edwumasom anopa bedwam wiase na hwe kosi senso Asampa FM na me die no yesuahu na me mahu ene dwumedi media no ne boy som no broni be say me share sa experiences and so other journalists go di nkomo ye nyina in fact central for ahodo o mte seme ene ye nyina ekusia ne ahwehwe nkomo ya share idea se ne be betimi abo ama asumge betimi abase Supreme Court de almost no beto ba na just say mo na mo ye political show programs no se bi obi frɛ na stemo beka ne nkasa ye mo yi na free so nipa omo frɛ ye dwumedie no so afi mpanifo aya omo basa dwumedie no so omo nyina omo nkasa ye mu ene nkomo a be kokoso because e bi tore bi a wo
o platforms nko an obebo ho modern so bi betimi aye ne so bia na ba bi so dare nti ye nyina ye share sa na ye share sa ideas na netimi abo ama nkutahudi netimi akonkan em se Ghana asumdie na ye nyina ye pe nti se koba ne sa na meme ye me family we ye family asumesi no beti ye ne die no na che se enkambom ne asumdie na ba o manga unyi ni set trap bi na omo trap fi se atubigai obeka wo de asu ye na mpanifu atetawa se akwa we ni show yi so na wo mo yesa menyi ni sa esan se sa asem no e bae no se nka ade se medi ho fo wo kwan bi so I senka Supreme Court judge for the South esan se meti se atubiga call no in fact me hwe asema just atugu be bisa se nti sa asema na wo kan nyina no sa time na presenter ne dia asema na wo ka na atubiga so ko yi asema no yanko be kai se the catcher so on chinsan so aha nti menyi ni se bia afidie bi no mo so bia dwumadi aye die no ne bo a esom ene adwuma pae no ho abaso body na akoba nti ohun sa award ne dia mawi oh there be award be see prane ama yetimi adwuma ne ya da say koja sariba for a champion kaba na ye tie na no edin 70 Media Foundation for West Africa they say regional independent something titles ne dross no ane wafo nkaye obedi nkomo na wote say ye ne di nkomo ne yetwe ho na yaba na fensam no kase po no yi Adom Kasee die bomu na yakwa kwasha pomdi mu nsam so ye ba sisi ana ya to ansam no so Yamamu akwa abaye to ansam no so na yedemo ekọ Adom Kasee emu na obete obiso anya osa yefunyare ya papa se bi yo pa na aduane tomkra na yo ya yare bi anu odene nanso nipa mfoye ni enkoho Dasebre Company Limited ya wo mo ewo konongo won de Sahat Heba Mr. Bani adrewe de passion na atenete yedokota ni ya wodo so abre bi oboa ye wo Apomden ensemu no anyume wa ye krado ya woni ye bedi nkomafa osa ehu ka osa dodo na kase ekro aba uyem na enye uyem kwa ye wo uyem ne wo wonso na edikan no brofo kasa ye beka no duode no ekro timi ba uyem stomach no ekro timi ba sa duode no mimu ampo ye fe bebi esophagus bebi aduane ne fa asakogu uyem ekro timi ba ho nje fe no esophageal ulcer nti ulcer ni ahodo miensa na bebi miensa ebitima ba ulcer na eni se bibi edidi ai se ekro etu hono no ba wenu de ekro no tu yem nti bibi edidi ko honam na ewo oyem no na aho ayekro eno ne efre no ulcer na obebisa se den na ede ulcer yi eba oyem produce me the brofo kakra be frefrem oyem produce ade bia e fe no acid eno na boa ema enyam eduane impepin proteins ana enam eduane sa acid se etimi ema ekro eba oyem etimi didi esan se oyem no so ye protein na bi enam na bi na ewo oyem enti se osa no doso etimi didi ko uyem honom no ana se duodenum na ye kan na esophagus na ye kan no na ama ekro aba honom na impo enya acid nko a nhwehwemu kire se ye waboa bi aye frɛ H pylori bacteria aboa ketekete utimi fa wani hu ni padodo na ewo osa no ye hu se sa aboa yi bi ewo omuyem nti se ofa aboa ye frɛ H pylori na se ofa acid na uyem produce na sanyema mienu we ema ho kwan ema wonya ulcer nempo ene omonum cigarette ene omo so omo pe indro ye friend NSAID non-steroidal anti-inflammatory drugs we dey mean kan twimo na so ye fa indro bi te say brufen naproxen diclofenac aspirin dodo na okọ ejuma na opon ba o misisi ye me ya no akoto APC misisi ye me ya no akoto aspirin misisi ye me ya no akoto say afa embra onko hospital mayen hwe ane enche no pedodo obetimafa sanyema ibua
ema ekru eba oyim eno na Brofo Kasee ye kan say ulcer no. Adom Kasee abraso say yede ebramo na yemfamo hyase ewo Kumasi Asante Kotoko emo na CAF technical instructor ye Masawu Didi Dramani ene ne wadi atu dwano say ya beka say de Kumasi Asante Kotoko wono ane head coach umpo wono ene ediso ni nyina mu no hwe ana nsensem bi batabata ho se pani dani enye sade bia no ho nenso bra woni otumfo te kokko so Osei tutu edi enkomo no ho wadi atumu se wo betena ho na fe wahwe ama enioma tumi akoye edi ama Kumasi Asante Kotoko na ensam no ye no nefa ura keke sapon ehon se ne ye yi no de afri so na uhwemu ana Masawu Didi Dramani nani enye ho saa wo entiti ahodo a na nenam emframamu na se de wadi atomo se waye krado se wone Kumasi Asante Kotoko womo ebawia wedere so pa na Adom Kasee no aye akono na yede ede ama womo. Yama wakwa ba na yawie Adom Kasee sa no ana yakwa kwahye ni gidie na yajuada obi wo ho ana de ni nyina yebote de ama no nso tie Adom anigye Kasee a eniema ebetumi akoyie ama ye basisia. Adom praise so wani tu anyame yadom a memenda ya de hyehyɛ so ya anyagro e Perez Dome na general overseer ya woda Perez Chapel International Bishop Charles Asare wasi abaye Adom praise 2013 ba abaye ni nyina ne so wani tu Supreme Court nsemi obi anso no gudwam say de na ebekọ de na ebekọ na so ba Adom praise no wase enwum ya Kirk Franklin ene wafo nka ye wobegye agu ho no nyame atie ye mpa ye kura dada ya no nti no eye Bishop Charles Asare wade to Ghana fo nyina anim say Adom praise wase obi ade ne ho ehyemu bie wabra wutia 30 cedis and answer 50 cedis na wonso wode abadwumade yi ase na wo yi say Kirk Franklin wo di animo ade okono akra animo no a kwasi woten ka ho ohima Mercy Cecilia Mafo no tribe ne adwomtofo akukudam ena wo mu nyina eba Adom praise 2013 ya 3rd August ya de bramo e Perez Dome e ho so by trewa ya ba bia wo petikiti ni bia no nso ubenya bi ato. Na what you ye de just any je bi what abekoso e wo memo bi koso won kra na dance pie life abra ye de tigo first ye de ebramo Adom Kasee din Adom no waje bibia aboso efa entertainment enigide emo ensamti Adom TV won ani tigo aka won ho abom ama enei won e de tigo first no 18 team so e wo Adan Presby Park ho pe ni nyina ye asafo tufiam ya won e de hyehyɛ so slim basta mon ni na Moscow face no ni ade ye kakalika man Adolf Tego wo nyina so e ba shata wale ono so e ba besemu na wawani tua se du agudie so sa na omemu onipa ba kwa wono utime bonnwom jama pa gospel jama eni oje aguma no ba bi awu eye Grace Ashi wono so oba ya papa bi wo mu nyina echiechia live Adom ani tigo adaroma eni ade tigo fese bramo a edame menda ya Adom praise yikoso no ano na adanso asafo tufiam eno so ye de bramo sabe ye betimi aboa ama enigidie emu ensam ebetimi akọ eyi. Yento aso na enididie mu nsam no ane ewe na ayisoba sawa wani tiaken ayisoba won teachi die na so ka biguma wa ntumu se ne ma ekoyie watanse adwene ho ahu se dwum die ne kata ase hye e yade a